fiti ani asese ne din and your friend saying mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro and maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe Ghana forma suatra no adoso papa Ghana forma ema suatra no adoso papa abrabomu nkomo yeguso aye hu aduro emire bi atwam na Ghana forma ne Ghana forma ema yesu ye ne yo ne ye ban na nka ye soronko sese Ghana forma ne Ghana forma ema ebinom suatra no adoso na ya hwe ne yi a ye hunu ne yi ba bi ade nda na wan fa anton so a efirito. And one is saying na ambenia say Ghana ni ba bibini ba Africa ni ba yesu brofo ni yo akopem say oba enyem ansa na oba be wo no eno eniema ebedi nyinsen no anim ansa na awo na ankasa aduru ho no ye fra na krabehwe hwan shower eno de amfo na kire ne nto aso ena de owo ntre no susu na num nuru etu obi nkire wo de ye sense ebia na wo wusika eti ebia be se wudwu ho ema ne tu modem na nso so se fo ne fanya na no nche se ba bi fo me fa nkodi o si ese ye sua brofo na brofo ni ye obi a ye pese ye fa na no nkire se ade ani ye mogya endi ahia krampa ne ye kofa de aka ho minu mi enu di adanse se Ghana ni ba obi a wo ye Ghana ni se obenyinsen sasa bi mpredua sa obeka se na fuso obi behu otete no mu no daabi ebi nsi da efie a wotimu kurampo no pie free ne dem ba fie na bonte a efie ofu obi ehunu na fuso da kopem sa wo beka na obekwa awoye na wo mo beje na wo no ebehunu na fuso na nso nya nnei wanyemu amfonyina wo beyiye enumi ne problem bia wo ho si wo celebrities bi wo ho no ma wo mo nyanyima wo mu binom ne yo ene nkrofo bi hweso na eno no ya wasa wo hye ne nso se sa celebrity no ade a wo ye ayema ne ye wo no sa ade no wo woti wo no wunya bi enti ade enti na wo de wo ho kototo no e wo sa akwan ne so ena sa celebrities ni binom wo mo ne yo na mu bi mu sua ne nso ade ba ka wo sa hye ne nso ne se ono ni nyinsa na otwitwa picture no wan fa mpia bontin o owo wi a ena mfonyine ya omudi pia bonten enya wonyem na woda ho no so otwa picture ne na na odi picture na beto wo mo nya ne saa wa wu awie no na odi mfonyine na ba beto ho na namusua trenti no wo wonyem a wo twa picture no an yi wafusu na na ade aba beto se ye nso ohefa unyinsa ne na obi nyimbi da na se nyinsa ne bi mawi ase da woni hwan ko kan ye ju pondu wo anya bia wo komu mfiedo medofo ye woni pani bebre ho no ma wo munya sika na sika no sabi mpredua samon fa ncheme ne kono ne ka ya na sika na ebo wo mo dam sika no na ebo wo mo dam ye won krofo bebre ho no ma mudu pempenso bi wa abrabo mu enya awade bi wade na aware no na ebo wo mo dam Ghana fo ma bi no ebi ono ba kasa am na twiwa e ma na hawo because me kasa me ye show se me nua ba bi adi nsem hunu sa bi pen ebi a me ma me nua bi adi nsem hunu sa bi pen mi busuani bi wadi nsem nyenyen bi sa bi pen echi na entwi no ba bi ade na da no wan fa nto efiri to na fa na futuo me fa na kutia obi ono ma owari 2x4 awade bi a na me say ebo ne dam enti wanye mo 2 months no twapicha 3 months no twapicha nya bone celebrity kura na wode wabra ba ototo ne de ni picture no twa ne wo yansa no de beto onu mu eni wayiyi wafusu na ade gu social media ababa wa bi a ni mfonyine ne namu a yeso wo 20 hwan ya wawuo no mimblemu no mintimi nkasa chenchena chen a mintimi mfa nkɔhye baafuo bi se ni bɔne bi ne kɔhwɛ no ana bi bi etesa nyankopɔn onu nenim onu nenim ade chiemu nsem obi anim ade chiemu nsem enti ade kode potia ekɔso a ama ababa wa na wahwere ne nkwa ahye ne ba na wɔhye ne yam ne nkwa no de nyankopɔn nko anenim nanso so ababa wa yasem ye ba ya chemagena sinsem bebre so na meyi ne de ne kora posi nkyɛn a suatrafo bebrebe ne munja yo tom na mokɔsoro ba fam mufunu mehya Africa ha Ghana ha ya na mufere eti se wafiri Ghana no wakwa akwatena burochire ana wanya sika bi te ho poma ho na afi se wagidin bi na won hwehwɛ animu no wo de wo kwa wo de besi wa bati so a eto da bi a wo dwene papa na wadwene bone ika bi na se wowo a wadaworoma fa na futuo men fa na kutie sense abrabo mu nkomo ye nyina ye hu aduro suatena na doso
obinyem ni wayim fonyini na wayesei na wamode womafu na ekire emire bi atwa munya saa na na ati o tom obi nka ase me nkosua abrofo no obi nka ase menye de wope obi nka ase mu baby shower ne mo hwan ni menye bi nanso so ade bi a wo beye bia no sebi producer na wodi nimde bi ato ho esanse Africa fo no yesu ni ye ban ye different wo nante kwakora mpo otwa obi timi hu na ahoye nahi asore dem obi timi te wano kasa na ahoye nahi obi ono ma wo hu da social media na ahoye nahi abrochire abrofo no yenim so omutimi da suban ni ye obi adi enso sebi producer shimi na ebata bibifo ye mu bi ye ho bebrebe na otan o sene wo yanko a wotan obi nim kasa che obi anipa ne tan no obi wo fe che obi anipa ne tan no obi nante che obi anipa ne tan no obi dress che obi anipa ne tan no ye wo musa abrofo no wo musu timi titi wo mo keka wo mo nanso wo de toto Africa se na ye de ne different. It is a brony nyem na odi na funi ba chire wo social media and not just African eBay wo so wonyem a fo wafu ba chire wo social media momi amfa ba bi mfiri mu why na so wo mo na so no ye mu bebre ne yagene enye ye nipa nwadwen papa wo tan ne doso fa hye wutirim na sabi mumu bia munya kunu bia na ebo mo dam no munya sika bia na ebo mo dam no na mode mabra ba ototo social media nkrofo bi hu celebrities bi hu no wo mo na mode mabra ba ototo wo mo hu no wo nim de wo gina so ebinom wo nim ba bi wo faaye ebinom wo nim ba bi wo de wo hu akwa akogya ena ade ba akwa masa ahye ne so wo mu binom krampo ne so wo twa picture na wo mo fa meto ho omo chen kopim so ma wo awie no na omo de aba betu nti wo wadwene ye wo se o twa picture na o de beto enti wonyem ya edi 3 months na asha se ade wa funuma echeche edi eni adro na eba be suatra ne doso na munyai afi ma ba mema ne biso Africa for mema eji cha se eye wi ase krampo mema nyina ha dodo na ebi no mo na me de Africa for na me gina so abusuafo se wo ko doctor sa wo munyim de ewo asetena mu a ye ombe chichi omu say ebra be ma ne wo ba ehia no minute e wo se edie time e wo se edie nanso we die be me ye di wo ba ye chi ne wanum nura because of say na me ko see wo ba ne so e na facha me wujimi bra facha me na me no me enu ye ejimi wo koku masifie mu enkranfie mu wutimi wo se fie honom na ye compound house wadure wo fie honom ye nwoche wo me ho ye mienu enso wo ma ne timi so waduro ni nyina so akosua woni fufuo wie na adwo abagia ko woni fufuo na afia ba abagia ko woni fufuo edie benti na emema nkasa no ye mododo na ye tawuja ye yerenom because adwuma emema ye no enya adwuma keto da bia wo ma se eja waduro wo ma se na waduro si ho enti wodie kire se oba ne beka se menya ade na time no wo se nka wudi ni wonam no wakonu numunuro na ade fa ne hey wo ba bego na oba ne wodi say yes ekura akopa akro wo 12 years amana betwi no enti jai jimi no jai se wunum nuro na ade fa ma no na aha wo na wo chena ebe hawo ba bia wo no ye ho aduro ba bia wo me ye me ho aduro abrabo mu nkomo ye nyina ye guso a ye ho aduro ye num nuro de fa ma because enya sa oba na satisfied oba bi ho no man me de oba ma ne wo antwimi oba ma bi ho no bi na wo problem e wo enem ye wo oba ma bi ho no bi enema ba ko mi wo problem eno de okoye ho aduro a enye bone. But say when your problem not because of self person what chawa or ban so and I me go chino and I dear me yen oh how who no na wo ha no one no what you want din yin man at the end of the day see your trust akran say seven producer ya ko twetwe sa opono ne wo mo niam na wo TV no so na me say boy dam na me say boy dam no eyi ni pono na wo di GBC kapapa bi no awo no ni ye ni pono na wo no wo agi nwa akatua no wo make us say wo ye mesini make us say wo ye contractor wo ye carpenter ni make us say wo do enti wo wado num na mu na wo gi wakatua afiri ade pam na wo pam no emu na wo gi wakatua afiri ana wo no so no pon na wo ye ni mu na wo gi na katua afiri nti wano no munuro ana ode fa wo ba wo ko sha na so pese wo ko gina wo ba so 3 hours 4 hours uku eti sabi selfie tra na aba Africans mema ni binum so yesu ye gimi ye ho no aduru mire wo si ye jai ene kra de ya na ano ode pa wo ka ne kra aya na ano ode ya se bomb etu se pawo eti se chu na sa wa wadawroma yo ho adu eno mo no ni oba bi achi oba bi oni ni de ti a na me de wan satisfy me ena oba bi ho no ma wo koshini oba bi ho no ma wo koshini ba bi afa ni ba bi apie ni miti kura mpo sha eti wudi wuni pamu ni kura mpo ko ho no mo ba enso no
It is all person shona dia ene ya wo sonko so kwe pa wo tefa akona afuomfo nyina akwa aba abeto abrabo mu nkomo yeguso ye ho de kasa don fon so pem de me kan man kan ye bia wadaroma fa che mesua tra no adoso baabi a wo me amaye me ho do baabi e wo no wadaroma ye ho do baabi a man kan ye bia fa che me mre foforo me pa cho ye besa ehia me din dina na obru ye bo a wo hia me a betia fa makona akono ana se counselor noy brown sugar e ye me din